Pacho, nyinsɛn. Kasa kɛse ma me. Pacho, nyinsɛn no baeɛ no, asɛ ɛkɔsii me papa panyin no so, pacho ɔno deɛ wafiri mu. Nti ɔno no yɛɛ sɛ nti ɔma me ntena fie, so amammerɛ no wokɔfa nyinsɛn de ba a, yɛmma wo ntena fie. Gye sɛ wokɔtena bɛrima no so ma no ɛwo. Nti me papa me papa mo pam me firii fie because of nyinsɛn no nti. Ɛma maa mpakyɛ na meda obi container mu koraa. Na asɛ boy no ɛsan bɛfa me na ɔde me baa fie. Ɔde me baa fie no me papa mo saa gyee me fɛfɛɛfɛ kwan so na ɔmo ɛma me wo wɔ fie na mehwɛ akora no. Mpakyɛ nyinsɛn no mu na ɔkaa sɛ ɔnyɛ ready sɛ ɔbɛhwɛ ba. Nyinsɛn no mu. Mepakyɛ a ɔsɛ ɔnyɛ ready sɛ ɔbɛhwɛ ba. Menkɔyi akora no na me nso meka kyerɛ no sɛ me metɔ me maame nyi me nguiɛ. Sɛ ɛyɛ nsuo koraa na mɛsoa atɔ koraa de ama akwadaa no aba wiase a mɛyɛ. Me nso meyɛ nipa a menyim amafuwa paa. 7 months mu nyinaa koraa maa na menam kurom a metɔ nsuo. Nti nsuo mu na metɔ nsuo no ara na metontɔn yɛ. Yɛfie no nkyɛn hɔ abɛ bi wɔ hɔ nom weddings foɔ mbɛ. Mekɔforo abɛ no na mede abaa su kɔ abɛ no na agu fam na masesa de ama me nua no akɔ akɔtɔn. Na mede bi masan akɔpɛ praeɛ. Metena ase twi praeɛ a ɛde manyɛ pɛ koraa mɛnya praeɛ bɛyɛ 60 cedi. Wonyim ne nyinaa? Menyim ne nyinaa no na matwi na me nua no de akɔ. Ɛno ara bi na na mede twa scan. Mede bi kɔ hospital. Mede bi totɔ me ho hospital ho nneɛma. Wɔn a wɔawo no wɔasesa wɔn ntaade na wɔde abrɛ me kɔpem sɛ ebia mekɔwo a m'anim nkɔgu ase. Nti emu hɔ no, pacho emu hɔ no, boy no antene ne ho anka sɛ ebia oh merema wo sika. Ɛyɛ a bɔ ne din ma me. Pacho Solomon antene ho anka sɛ ebia merema wo sika ebia gye 50 cedis, wo maame bɔ support wo 20 cedis bi na wode akɔ akɔtɔ dɛtɔ anaasɛ ebia pad bi, pacho wanyɛ bi da. Yɛfrɛ no busa ne sika ho asɛm a ɔse ne sika wɔ obi hɔ, ɔkɔgye a ɔbɛma ma mo aso ate. Pacho no deɛ yɛhwɛ n'anim sa wanyɛ biribiara amfa ho. Pacho nyinsɛn mu no na ɛwoɔ kaa me. Hospital na mewoeɛ na maame mo frɛ ka sɛ Mercy, ɛyɛ Solomon, pacho ɔyere no awu o. Na yɛsɛ nursefoɔ sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo yi no. Ɔka kyerɛ ɔgyina phone so ka kyerɛ me maame mo sɛ ɔmo nkɔpɛ bosea. Ah! Ɛmfa nyi me. Sɛ ɔmo maame de me ba fie a ɔkɔgye sika na ɔde me maame mo sika bɛbrɛ ɔmo. Ɛno nso yɛansa ante wɔn any information biara bio. Akwa no aba wiase. Wo a wontɔ a atade a ɔtɔ de ba akwa yɛ like ne nan ni hɔ ɛyɛ nkwa ntade bɛyɛ tere pɛ ɛna ɔtotɔ na ɔde ba na jacket fo bi na na ɛka ho. Wɔno na ne fie fo biribi a ɔhan da no nipa tere na ɛka ho bae. Ɔbaa no wɔno ɔwɔ amfa sika anka ho sɛ bia mede bɛtɔ nan anaasɛ mɛtɔ even koraa pampers koraa abɔ akwa no wɔanyɛ bi da. Ɔnyɛ bi da. Mepakyɛw nti me bra panyin no ɔno ɔni ha. Ɔno na ade kye a ɔsɔ no ɔma maame sika na mede bi atɔ ayɛ koko sɛ bɛ mɛnom ama akwadaa anya no funsuo anom.